Imagine sɛ NPP foɔ binom ani abere sɛ Ghana yɛ next president ɛyɛ Kennedy Agyapong, as if sɛ Ghana foɔ yɛ gyimifoɔ saa. And then you people, do you think sɛ saa 2016 ne 2015 era no ebi da so wɔ mu, ebi da so wɔ Ghana ha sɛ ebiem no, anaa mo sɛ mo firi sɛ Ghana anoa ne Kantamanto dwam, Ghana anoa ne Makola, Ghana anoa ne Central Market dwam, Keetia dwam? Yɛma cool leader, cool leader, obi a ɔyɛ cool, otumi tena party ayi TV so ɛka kyerɛ ne partyfoɔ, me partyfoɔ gyimi, ɔmo yɛ gyimifoɔ, me party NPP gyimi, ɛgyimifoɔ. Ɛne yɛ gya ɔman no de ma cool leader a, sɛdeɛ akɔ so Burkina Faso yɛ nanka mfa so awɔ so pɛpɛɛpɛ. Ɔdɔfoɔ, mo akɔ abayɛ de woba channel no so. Channel no din ne Golden TV GH. Subscribe, like na share fa ma me na ɔyɛ monitor na yɛnyi nsɛm no mfiri hɔ. Hɛ! Kasa hɛ! Ei! Amanfoɔ ano ɔyɛ o. Hɛ! Ɛnɛ ɛwɔ Accra FM so. Ɛyɛ ababaawa a yɛfrɛ no Nana Ama Agyarko. Yes, Nana Ama Agyarko, the host of the Citizen Show a ɛkɔ so wɔ Accra FM, late afternoon political show no. Yes. Mese, nsuo boro a ka sɛ ɛboro, ɛnka sɛ ɛpɛtɛ o. Ei! Baabesa no ano ɔyɛ sa adeɛ ɔde ayɛ Kennedy Agyapong no. Megye di sɛ Kennedy Agyapong ho video wei a wanhwɛ yɛ a, masa ɔnnidi 3 days. Ɔse sɛ yɛbɛto aba ama Kennedy Agyapong deɛ, anka yɛnyɛ ku. Hey! Esi nsɛm a ababaawa no aka no, hwɛ, agye me nsɛm. Wo deɛ wonim, mempɛ sɛ meka no nyinaa. Yɛnkɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ nsɛm ahodoɔ a ababaawa no. Wei deɛ yɛfrɛ no nkratoɔ. Ghana ayɛ de oo, Ghana ayɛ dɛ. Hey, ɛnyɛ sɛ mesiri Kennedy Agyapong ɛna ɛnyɛ sɛ ababaawa na mesiri no ba. Hey, deɛ. Nsɛm a wɔn ba bɛka de agu wɔn ho soɔ no, na wɔn wie a, wɔn ayi mu baako, wɔn bɛ render obiara useless. Wɔn ankorɔfoɔ no among themselves no, wɔn bɛ render obiara useless, wɔn bɛ render obiara criminal, obiara hopeless. Wɔn bɛ ma Ghanafoɔ ahu sɛ wɔn candidate no, obiara nsa fata sɛ ɔbɛyɛ president. Na wɔn awie a, wɔn ayi baako, na wɔn yi baako wie a, wɔn aka sɛ o wɔn a white wash nipa korɔ sɛ Ghanafoɔ wɔ short memory, nti o yɛ yɛ yɛnfa ne nkɔ, yɛnfa ne nkɔ, yɛnfa ne nkɔ. Hwɛ, 2016 2024, sɛ mihu Dr Bawumia no, ɔyɛ mmɔbɔ. Ogyina campaign platform so, yɛbɔ ne videos, ɔbɛyɛ laughing stock. Na the way a yɛdwodwo Dr Bawumia, the way a yɛhuru no, the way a ne yɛuse NPP foɔ ankasa videos, NPP foɔ ankasa nsɛm a ɔmo ka yɛde gu Dr Bawumia so ɛde tia wɔn presidential candidate, na papa no yɛ mmɔbɔ. NPP foɔ n'ankasa, wɔn a wɔn afiri NPP mu akɔ Movement for Change, wɔn a wɔwɔ NPP mu, Kennedy Agyapong nom, wɔn ankasa party no mu ɛnum nsɛm na Dr Bawumia wɔn arender no useless. Vice president, wɔn render no useless ɛwɔ Ghana ha. Nti NPP foɔ pere a wɔn pere no a wɔn adane content creators na wɔn de gu Ghana ha sei no, nneɛma within 3 months no akɔ so no, ɛyi wɔn hu. Ɛna within the party no, sɛ wɔn bɛnya wɔ bi a ɔlead party no a, within the party internal elections no, wɔn render nipa koro hopeless, useless no ɛnsi. Na sɛ mete hɔ saa na mehwɛ sɛ, ah, hwɛ sɛ NPP foɔ bi ani abere ka sɛ Ghana next president ɛyɛ Kennedy Agyapong. Kennedy Agyapong ɛyɛ MP ɛwɔ Assin Central. Kwame, Assin Central sɛ yɛ NDC ni na ewi ni yɛ wɔ hɔ 2024, NDC ni na ewi ni yɛ. Can you imagine sɛ Kennedy Agyapong ayɛ MP, time a ɔyɛ MP no na Assin North, Assin South ɛna Assin Central ɛyɛ one constituency yɛ a ebom, ɛna later yɛ kyɛɛ mu ɛnya Assin North, Assin South, yɛ a ɔtena Assin Central so? Eti Kennedy Agyapong as a businessman, the way a wɔdwa n'anum, wɔdwa n'anum paa, dwa n'anum, edwa n'anum paa sɛ ɔsi ɔnkɔ biem na sɛ NPP yi parliamentary candidate a, ɛwɔ sɛ ka parliamentary candidate ni kɔ election na wɔlose. Ɛwɔ Kennedy Agyapong constituency. And then imagine sɛ NPP foɔ binom ani abere sɛ Ghana yɛ next president ɛyɛ Kennedy Agyapong. As if sɛ Ghana foɔ yɛ gyimifoɔ saa. And then you people, do you think sɛ saa 2016 ne 2015 era no ebi da so wɔ mu, ebi da so wɔ Ghana ha sɛ ebiem na anaa mo sɛ mo firi sɛ Ghana anoa ne Kantamanto dwam, Ghana anoa ne Makola, Ghana anoa ne Central Market dwam, Kejetia dwam, anaasɛ mo firi sɛ Ghana anoa no ɛyɛ market market na wofiri sɛ gullible minded people na egu hɔ nom, ɔmo adwene mu wɔ ha, nti deɛ ɔbɛka de ato ne tirim bi aka de ato ne tirim? A member of parliament watena constituency akɔ not one term, not two term, not three term, akɔ atoa so, akɔ atoa so, akɔ atoa so. Time ɔkaa sɛ wɔnkɔ biem, ne party no parliamentary candidate akɔ election ɛlose. And can you imagine sɛ NPP foɔ ani abere ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Ghanafoɔ next president, Awurade nyam Nyame mpɛnguma bonsam fɛmfira, ɛyɛ Kennedy Agyapong, member of parliament, Ghana MPs? Yɛka MPs a yɛhunu wɔn mo a wɔn bu wɔn ho, respect wɔn ho baako a ɔkasa sasa bɛ kɔrinsɛni yɛ Kennedy Agyapong. Ɔkasa te sɛ sɛbe kɔrinsɛni, kɔrinsɛni n sɛ kɔrinsɛni no ɔkasa ɔ sɛ ɔboro a ɔno no ɔkasa anyhow, ɔkasa te sɛ bɔdamfoɔ bi a wabɔ dam, ɔkasa anyhow, ɔtena ne TV so ne radio so atwa edi mma atɛm, edi asɔfo no mu atɛm, attack judge, ɛkɔ court, attack judge, attack lawyer, attack special prosecutor, kata sɛ aboa wɔne ɛyi Kissi Agyebeng kwasia oyɔnko ne me. And then all of a sudden no, NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo white wash Kennedy Agyapong sɛ Kennedy Agyapong ɛyɛ Ghana yɛ next president. Ei, ebi agyimi wɔ kuro yi mu paa o, ebinom agyimi paa wɔ kuro mu ha paa. Ɛwɔ sɛ constitutional amendment review no, mo review nneɛma, because sɛ yɛsɛ yɛka kɔ a, Kennedy Agyapong koraa no ɛni kwan kora so wɔ yi ne ti wɔ Ghana ha sɛ yɛkɔto aba na yɛkɔ presidential ballot so a, ne n'anim ne ne ti koraa ne ne picture koraa da so. Obi a otimi tena ase edi atɛm, attack asɔfoɔ nom, attack mmaa, woyɛ obedi w'atɛm, otimi ka sɛ Lordina Mahama ɛyɛ ne deɛ ndeɛ yi ɛdeɛ na wɔ nsɛm bɛyi ɛna na wɔntena ne platform so ɛnka nkyerɛ. Then saa mmerɛ na wɔyɛ first lady wɔ Ghana ha, di President Mahama tɛm, odi President Mahama tɛm, Kennedy Agyapong odi n'atɛm ɛma ehun sɛ wɔdi n'atɛm. And then today NPP foɔ binom, ɛy, jimmy na no ɔden o, etimi ka sɛ Kennedy Agyapong ɛna ebetumi ebeat NDC next candidate, nti Kennedy Agyapong ɛna wɔn de ne ba. Ah, jimmy na no ɔden paa. Nti sɛ sɛ no ɔrɔ fɛ sade no, Kennedy Agyapong ɛsesa dewi a ɔkasa, dewi a ɔnante, ne public appearance, ne demeanour, ne posture, ɛtale wo ho, ɛtɛ ɛtale wo ho, ɛtale wo ho paa dendenden, tale wo ho paa. Sese no wɔn invite no na ɔkɔ kasa wɔ programs ase no, ɔyɛ yɛ white wash no, because Ghana fo wɔ short memory. Ghana fo agya yi, kɔ TikTok na ɛbɔ Kennedy Agyapong na hwɛ ne videos, kɔ YouTube na ɛbɔ Kennedy Agyapong na hwɛ ne videos, kɔ Facebook na ɛbɔ Kennedy Agyapong na hwɛ ne videos. Wɔdi atɛm, ɔdi ma atɛm, wɔattack President Mahama, wɔattack Ghana judges. Otimi tena ne radio ne TV so eyi journalist bi picture di pie munya na mo mbo no munyɛ sei, adeɛ bɛkyi ne yɛ kunu. Na NPP foɔ eti middle class foɔ na wɔn wɔ party ne mu no, wɔn nso yɛ sɛ wɔn nso aba low saa. Middle class foɔ na wɔn wɔ NPP mu no, wɔn nso aba low low to that grade, that grade saa. Nti ɛwɔ sɛ NPP ɛni abere sɛ obi a obetumi alead NPP 2028 abɛyɛ Ghana president ah, ɛna na sɛ ne nka Ghana yɛma cool leader akora bɛtena so anka so wɔ so. Yɛma cool leader, cool leader. Obi a ɔyɛ cool, ɔtumi tena party ayi TV so ɛka kyerɛ ne partyfoɔ, me partyfoɔ gyimii, ɔmo yɛ agyimifoɔ, me party NPP gyimii, agyimifoɔ. Ɛne yɛgyaa ɔman no de ma cool leader a, sɛdeɛ ɛkɔ so Burkina Faso yɛ na nka mfasoɔ wɔ so pɛpɛɛpɛ. Middle class foɔ mo NPP mu sɛ ah kyɛ sɛ me sometimes wodwen ho ayɛ na wonte aseɛ sɛ ah, enti yɛ na Ghanafoɔ no bi adwen koraa te sɛ yi. Ɛyɛ na nipa bi adwen no, yɛ na nipa bi adwene wɔ Ghana ha sei no. Enti kyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ mu ara ne sɛ Ghanafoɔ no deɛ ɛm sɛ ei, meka kyerɛ m 38% so ate o. Meka kyerɛ lady yi a ɔse Mahama ne ba kɔɔ sukuu a ɔka sɛ 3 months deɛ President Mahama ɛyɛ de sɛ President Mahama toa so sa NPP ni o. Wokɔto ne saloon a, woyɛ a wɔbɛka bi akyerɛ wo paa sɛ ɛyɛ na President Mahama ɛkɔ no deɛ neɛ NPP bɛba na ɛbɛkyɛ. I'm telling you sɛ 38% no ɛso ahwan, ɛso ate papa. Ebe take mu years because ɛdeɛ na ade bɛyɛ campaign ɛde atia President Mahama ɛna NDC this 4 years. President Mahama deɛ yi a wɔyɛ, wɔntwa free senior high school mu, ɔde ne nsa ka no na sɛ ɛyɛ basaa, wode bɛyɛ campaign de atia no. Training allowance ɛwɔ hɔ, ɛda so a ɛyɛ adwuma. Yɛnim deɛ ɔmo de ba, but minim sɛ common sense ne wisdom nti no ɔmo de ade papa bɛba. And then policies ahodoɔ ɔmo ba bɛ introduce after 3 months ni, yɛhu scandal biara wɔ President Mahama ban mu o. Nana Akufo Addo ɛni one month ɛna kuro mu ni $1 million ɛ ɛ senior minister yà ɔsafo maafo no mu ka bom kɔ yi $1 million, $1 million ɛkyɛ di yɛ. Yɛnte scandal bia, ɛna obiara nso ayɛ n'adwene sɛ ɔde scandal bɛba wɔ ban mu wɔ bia ɔni one week ɔbɛkɔ n'ano. Ɔno aba Ahmed Ibrahim tia no wɔ ka ɔso wɔn kɔ meeting a President Mahama ka. Nti woyɛ ano wo note ɛwɔ hɔ nom kɔ no wafiri aseɛ ɛhwɛ mu ɛ ɛ ɛ cancel cancel bi ehu sɛ ɔpɛ sɛ wokyɛ wɔ President Mahama ban mu di a wɔ appointment ne deɛ a, ɛne ewu note no firi aseɛ twitwa bi firi mu because sɛ wotra yi a, reshuffle bɛka wo next 6 months, wobɛkɔ, you will go, wobɛkɔ ntɛm. Uncompleted project akɛseɛ a President Mahama firi aseɛ sɛ Nyankopɔn boa no wɔtumi yɛ ebiebia no a, deɛ anwe ne si yɛsi Kumasi yi a NPP fo afei ɛsɛ sɛ bi ɛyɛ agyimifoɔ yi. President Mahama dom boa no so owiewie saa hospitals akɛseɛ yi ɛne market phase two no so owie a, ɛdeɛ na NPP de baakɔ gyina Kumasi akɔyɛ campaign? Such a useless government, useless government. Ɛdeɛ bɛɛ paa ɛna ɔmo akɔ gyina Kumasi akɔyɛ campaign 2028? Ebi nni hɔ, ɔmo ni bi na wɔn nso nyɛ bi. Wote wonam ana wote sɛ yɛsi Nana Akufo Addo sɛ 2028 ɔnsupport Dr Bawumia, ɔnsupport Dr Bawumia 2028 deɛ, ɔnsupport Dr Bawumia. Eti mi tete a mi san sɛ ah, na Nana Akufo Addo sɛ ɔnsupport Dr Bawumia nso wɔ twenty deɛ yi. Nana Akufo Addo support Dr Bawumia 2024 no, ekɔ wie sɛ 38% time a the whole government machinery, whole government machinery, party, all the 16 regions, national, baabia government machinery, MPs ɔmo wɔ parliament, yɛkukuru sika bɛnbɛnbɛnbɛnbɛn ɛde maa wɔn. Party executives kukuru sika tɛntɛntɛntɛn ɛde maa wɔn ɛsupport Dr Bawumia, kɔ wie sɛ 38%. Vice president a mo render no useless, ɔbɛyɛ laughing stock ɛwɔ campaign bere mu, otwa mu ana nkurɔfoɔ ɛsrɛ no twɛɛtwɛɛtwɛɛtwɛɛ. Eti sɛ Nana Akufo Addo si yɛsɛ Nana Akufo n'ano bi mete si yɛsɛ Nana wɔ London na Bawumia ɛkɔ hɔ akɔpa ne kyɛw n'ano. Yɛate sɛ yɛsɛ Brɛ Champɔn Hotel hɔnom no, ɔmo akɔgu hɔnom ɛyɛ strategic meeting ɛnfa nfa nkosi a Nana Addo mu nyinaa akɔgu hɔ. NPP executives mpanimfoɔ nyinaa akɔgu hɔ, MPs nyinaa akɔgu ɛyi kɔɔ bi pɔ no so hɔ, Brɛ Champɔn Hotel hɔnom ɛyɛ meeting. Nana sɛ 2028 ɔsɛ mi sɛ ɛhei, party asɛe paa o, NPP asɛe paa o, asɛe, asɛe paa, NPP asɛe paa. Dr Bawumia sɛ Nana Akufo Addo ne former President Kufuor ɛsupport no, declare support ɛde maa no, ɛkɔkɔ wie sɛe. Ministers nyinaa gye boom ɛdi Dr Bawumia akyi, kɔkɔ wie sɛe. MPs nyinaa gye boom, egye sika, ekodi Dr. Bawumia akyi kɔkɔ wie sɛn? 38%. Nana Addo naa mu no, from ne 2017 kɔkɔpem 2024 na mmamu akɔkɔ wie sɛn? Eti sɛ Nana Addo sɛ this time around yɛsɛ wɔsɛ sɛ Bryan Acheampong na so wɔ support no o, sɛ Bryan Acheampong na so ɔde ne ba, wɔn ankasa na mmamu 8 years no per party no, within party no internal survey report wɔn de ba kyerɛ sɛ Nana Akufo Addo mmamu yɛ fun ɛɛtan. Ɛnyɛ yi Musa Dankwa deɛ to nkyɛn, within the party, Honourable Osei Kyei Mensah Bonsu ankɔyɛ bi ama so ɔmo gu so ɔmo yɛ yɛ ba. Within the party report ne survey ahodoɔ a wɔn yɛ after election no, ɛkyerɛ sɛ Nana Akufo Addo amamuo na yɛ fo. Nana Akufo Addo na egu NPP, Nana Akufo Addo na asɛe NPP, NPP aban na ɛtan na Ghanafoɔ so ɔmo mpɛ. Nana Akufo Addo na ɛma Bawumia yɛ laughing stock. Nana Akufo Addo na ɛma Bawumia yɛ 38%. Enti Nana Akufo Addo sɛ Bryan Acheampong no ɔpɛ no o, sɛ ɔde Gabby Otchere Darko na ɛbɔ o, sɛ ɔde Ursula Owusu na ɛbɔ o, Ursula Owusu nso yɛsi wadwane because Communication Ministry hɔnom wayɛ hɔnom pinsoo fabuu, ɛso ɔkɔ nso ɔbɛba. Na sɛ Nana Akufo Addo sɛ ɔno no ɔno na sɛ sika no akɔ akɔdi wɔne n'abusua hɔnom, nti ɔmo ɔno ɔmo na ɛde obi ba a, 38% no ɛbɛ drop aba 18. Ghanafoɔ nyɛ gyimifoɔ bie mu. Aha Kansin Francis ɔsɛ deɛ, who is Nana Addo? Mark my words, if he should Kennedy, ɔsɛ if he should Kennedy, they still, oh, forget am. Kennedy kora deɛ, ɔno kora deɛ, mesi ɔmo nfa ɔmo nyɛ constitutional review no, ɔmo ntwitwa nkurɔfoɔ bi ɛmɛdi constitution, nkurɔfoɔ bi okɔ nu kwan kora sɛ yɛkɔ election kuro mu yi wɔn ti sɛ ɔmo kɔ bi El Chapofoɔ ne ɛyi Pablo Escobarfoɔ nu kwan kora sɛ ɔmo kɔ bie. Yɛka nkurɔfoɔ bi a ɛba no corruption, corruption, ɛfum sika, ɛfum adwapadeɛ, ɛdi nsɛmhunu, keka nkwasiasɛm, kasa te sɛ sɛbe akɔrensafoɔ nyinaa na wɔn ayi wɔn ti wɔ video. Wobɔ wɔ edi video pa na ne video so leak na ɛba na wotie bi kora na ebisa sɛ, aha na wei na ne yɛfrɛ no honourable yi hɔ ka hɛ. Mo pa hɛ, mo pa ɔho minim mo pa hɛ, mo nkurɔfoɔ mo awufu nyina mo nkonkotu no mɛyɛ campaign 2020 2028 ma mo, mo bɛwe pɔtɔɔ wɔ Ghana ha because nipa nipa nyɛ agyimifoɔ, nipa ɛnyɛ agyimifoɔ. Dr Bawumia ne nam Ghana ɛyɛ campaign agenda hɛ, agenda no ɔmo de nam ɛsɛ ɔbɛtwa free senior high school mu, ɔsi nursing training alawo ɔbɛtwam, wɔsi wɔbɛyɛ sei saa hɛ. Ɔmo nneɛma na ɔmo de nenam nkurase ne na market centers a ɔmo pollute nkurɔfoɔ adwene no. Ɛnɛ 3 months yɛntwa ahwee mu. Nti Nyankopɔn ɔboa, 2028 yɛnya enabling environment, stabilize economy. Wodi a ɔpa 2028 yɛntɔ fuel 15 cedis per gallon, NPP foɔ ntumi fa nyɛ campaign tia NDC. Opa 2028 dollar ɛne cedi, dollar ɛnkɔ enu 16, NPP foɔ ntumi nyusu nyɛ campaign ɛntia NDC. Ɔmo ntumi. Wisdom ne common sense, ɔmo ntumi, ɔmo nyɛ biribi anyɛ campaign ɛnfɛ ntia NDC in 2028. Ɛno nti ɛna all of a sudden cocaine, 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 cocaine ɛna ɔmo de target President Mahama ban. Na yɛtena Ghana ha sɛyi 8 years ni, from 2017 ɛbɛpem 2024, wote sɛ yɛakye cocaine wɔ Ghana ha da? Wote sɛ National Security anaa NACOC ɛde release aba, ɛde statement bi aba sɛ ɔmo akye cocaine ɛwɔ Ghana ha da? Nti Ghana ni ti ano n'adwene yɛ ne sɛ cocaine yɛ nkyɛn because President Akufo-Addo, Dr Bawumia, Nana Akufo-Addo akye mafias, they were involved ɛwɔ saa illicit drug trade ne nti no na yɛnte ho asɛm na ɛnamu kɔ ne yɛnte ho asɛm na ɔmo yɛ cocaine ho adwadie under President Akufo-Addo 8 years. Cocaine barons ɛwɔ Ghana ha nom, sika a wɔn anya ne cars akɛseɛ a wɔn totɔtotɔ wɔ Ghana ha, ɛyɛ asɛm ketewa. Wɔn a yɛ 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 ɛyi ɛyɛ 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 open secret. Ɔmo a ɔmo deal cocaine, cocaine foɔ, barons foɔ a ɔmo wɔ Ghana ha, 8 years ni, cars akɛseɛ na wɔn tɔ, cars akɛseɛ, cars a Kim Kardashian nom bɔ, Kim Kardashian bɔ, Rihanna bɔ, Kanye West bɔ, ɛyɛ frɛ ne sɛ Beyonce ne okunu Jay-Z nom. Ɔmo net wobɛhu ɛbɛkyerɛ nneɛma a wɔn yɛ. Ɔmo gu Ghana ha sɛ no a, ɔmo se cars akɛseɛ na ɔmo tɔ, na ɔmo se deɛ deɛ na ɔmo yɛ invest, ɔmo yɛ deɛ bɛn deɛ bɛn. Ɔmo nkyerɛ adwuma a ɔmo yɛ 8 years ni. Ɔmo nkyerɛ adwuma a ɔmo yɛ 8 years ni. Cocaine akye mafia, President Akufo-Addo cartel na ɔmo wom. Eti cocaine adwadeɛ a ɛkɔɔ so wɔ Ghana ha sei no, hwan na ɛteeɛ? Na fortunately for Ghana, resetting ne kɔ so, change of government aba, yɛnya president a wɔse ama Ghana ɛnyɛ cocaine hub, country wei ɛnyɛ cocaine trade hub. Nti epie ya na wakye, epie ya na wakye, epie ya na wakye. Esan sɛ NPP fo ayɛ desperate, ɔmo ayɛ desperate nti no, ɔmo use 3 months ɛna cocaine wɔ ha, 3 months ɛna cocaine wɔ ha, ɛna three yes, because President Mahama omini business sɛ 8 years ni mo dane Ghana hanom ɛyɛ cocaine ɛyi transit ɛyi. Nti wɔbaayɛ no deɛ, wɔmini business. Nti yi wɔn ya ɛna wɔn ate communicators, ate MPs ɛde egu abɔnten so, ɛna lɛ 3 months ni ɛna yɛakye cocaine wɔ ha, ɛna yɛakye cocaine. One cocaine bi a yɛsɛ na efiri central ɛɛba, western sɛ central ɛɛba. The last time ne etwum barima di ho nkɔmɔ a ɔka so, ɔmo kyɛ $350 million. Na mate sɛ cocaine bi wɔn ma NPP communicators ɛɛka sɛ ɛyɛ NDC parliamentary candidate dea. President Mahama, Nyame nhyira wo. Yɛfunu a ɛwɔ wɔ, Nyame nhyira yɛfunu no, sperm ɛdo ba asase, Nyame nhyira no. Hwɛ, President Mahama, Nyame nhyira wo papapapa. Sɛ NDC parliamentary candidate ɛna ɛyɛ ne dea, sɛ NDC parliamentary candidate ɛna sɛ ɛyɛ ne dea, ɛna sɛ President Mahama ame yɛakye no a, what it means ni sɛ Ghana bɛyɛ yie, Ghana bɛnyane, Ghana bɛyɛ adwuma biem, Ghana will work again, Ghana bɛyɛ adwuma biem, because nka yɛ NPP parliamentary candidate ɛna NPP aban na ɛwɔ so a, ɛyɛ cartel no nti no, nkɔde namu saa nkɔde kɔ. Nti NDC parliamentary candidate no, wotumi sɛ wɔne NPP fo abɔ business no for 8 years, thinking sɛ na bɛne party na aba nti wɔtwe afam. But because of sɛ Ghana yɛyɛ resetting, Ghana yɛyɛ change of government, na Ghana ɛsɔre ayɛ adwuma biem nti no, sɛ yɛ NDC parliamentary candidate o, sɛ yɛ NPP parliamentary candidate o, yɛakye no. $350 million worth of cocaine, yɛakye no ɛwɔ Ghana ha. Ɛno wopɛ sɛ wode yɛ propaganda, wode play dirty politics. Okay, ɛyɛ full story no yie. Wei story wei yɛ 2022, June 2022. Ghana identified as transit country for drug trafficking, British High Commission. Manjɔ online ɛna ɛda soɔ no. Enie story wei na ɛbaa yɛ enie 2022 o. Hwɛ sɛ yɛka kyerɛ sɛ Ghana yɛ identify Ghana sɛ ɛyɛ transit country for drug trafficking, na kyerɛ sɛ Mexico foɔ fa na ɔmo de abɛsi a aha deɛ, under President Akufo-Addo deɛ, ɛyɛ cartel country, obiara yɛ bi cocaine business, yɛ nkyɛw wode namu sɛ nti ha bɛyɛ transit country na yɛde ato so. US foɔ de ato so, Europe foɔ de ato so, British foɔ de ato so. Hwɛ animguasesɛm, hwɛ animguase a mode ɔman no awura mu, because mo nyinaa moyɛ cocaine ayi barons na mugu Ghana ha. Nti yɛnkyi wɔ biara, obiara nfa nfam, because ɔmo no ɔmo bɛɛ sika pɛ. NPP aban no deɛ, aban no agenda no nyinaa ne sɛ yɛbɛpɛ sika. Nti sɛneɛ business bi a yɛbɛyɛ yɛbɛfa ho bia a yɛbɛnya sika bia no, obiara nyɛ bi. 2022 ɛna report wei ba out. 8 years ni mekan news mante bi da, manka ho story da, anyɛ ho interview da. Amfrɛ NACOG foɔ da, amfrɛ Parliament Committee, Interior, Defence nom ne adeade ammisa wɔn sɛ, enti cocaine yi a yɛde fa mu yi a yɛrekye wɔ Ghana a yɛrekye wɔ Ghana yi no ɛnha ɔman no? Manyɛ bi da because Ghana bɛyɛ transit. Akye mafia foɔ, ɛyɛ business a wɔyɛ. Wɔn wɔ some MPs bi a wɔn nyinaa yɛ involved. Wɔn wɔ some business men bi wɔ Ghana hanom a wɔn nyinaa yɛ involved. Ɛna wɔn afu ntoma afra. Ɛna wɔn ama Ghana hwɛ a country called Ghana sɛ Ghana te hɔ yi. Na yɛtumi ɛde yɛto baabi sɛ Ghana bɛyɛ awerɛhosɛm ayɛ transit country ɛma cocaine a ɛnyɛ awerɛhosɛm. 3 months President Mahama no onyaa 3 months wakye baako. Kwame, videos no wɔ hɔ, moma me video no. Wakye baako, wakye mmienu, ogu so a wɔrekye kɔ. Ɔho mo te opposition, mo ni asɛm biara ka, abu abɔ mo, abu agu mo so. Mo agenda biara nfa, nti agenda no ɛnfa no. 3 months cocaine, cocaine, 3 months cocaine, cocaine. Ɛmɛ di osɛ deɛ ndeɛ flight aba abɛsi ha bɔ esi hɔ 5 days ɛna ebesi yɛ no ɛna yɛ yɛ yɛyi yɛ yɛ suspect, yɛ suspicion kyerɛ sɛ yɛ intel kyerɛ sɛ hɛ saa game no a mo bɔ no ɛmoa mo, ɛma mo nwi ni power o, mo nwi ni power. Mo mi videos no. President Mahama, Ghana is working. Ghana ɛ work, Ghana ɛyɛ adwuma. Nti yɛakyi cocaine ne yɛakyi cocaine, yɛakyi cocaine awie no, na yɛakyi counterfeit, na yɛakyi fake dollars, ne yɛakyi fake currencies, na yɛakyi ɛyi ɛfrɛ ne sɛ ɛ fake gold ne yɛakyi. But 8 years ni no, counterfeit ni yɛdi fra, yɛtwa gum, ɔmo twa gum na ɔmo twa gum. Ɛy ɛna sɛ mo deɛ angle biara mo bɛfa so a mo bɛnya sika biara, ɛna sɛ mo fa so nya sika cocaine a dwadi a mo yɛ gold na mo mo atua na mo atua sɛ nsaase nyinaa na mo atua mo yɛ yɛtu gold ɛpɛ sika. Cocaine adwadeɛ nso a afuntum afra woyi cocaine adwadeɛ nso a ɛno nso a mo san so ɛretwa counterfeit ɛde sɛ wɔ man no ɛsa de gum. Mo adane Ghana Nigeria counterfeit grade A na mo twa gum. Na Nyankopɔn adom aboa wɔ man Ghana na yɛnya president a ɔbaa adwuma yɛ sɛ 4 years a ɛwɔ n'anim deɛ ɔde reset Ghana, because Ghana yɛ crime scene. Ɔman yɛ timi twa counterfeit aa na Bank of Ghana containers, boxes emu na counterfeit wɔ, ɛnyɛ crime scene? Ɔman yɛ 8 years yɛtumi de yɛato ɛyi so sɛ Ghana ɛyɛ transit yɛ a yɛde ɛyɛ cocoa business, yɛde trade cocoa, ɛyɛ fɛ cocaine, ɛnyɛ crime scene? Ɛnyɛ crime scene? Ɛyɛ crime scene. Na nka yɛka mo NPP foɔ yɛsɛ yɛka cocaine ho asɛm a, nka mo NPP nka mo ka bi. Ei, na President Kufuor bɛdi president ah, wei yɛ deɛ he no, wei yɛ deɛ hea? Ah, wei yɛ narcotics control. Okay, nti wei ne yɛ deɛ hea? Mo wie a na mo de video no nso deɛ na boxes no a ɛno nso cocaine no ɛwɔ wɔ mu. Wei n'ano yɛ na ɔmo kye yɛ ɔho yoo oyi ɛsɛ dɛ ɔyɛ baba still ɛna ogyina ho na adwapadeɛ na ogyina ho ɛsɛ deɛ President Mahama woyɛ yɛ a yɛbɛkyew hɛ. 8 years na mo de cocaine na mu a mu mu nhua bi konkonte sɛ Kevin Taylor na kaayɛ wɔsi mo konkonte no mo bɛka di wɔ dɛm. 8 years ni no a moatu konkonte gum Ghana, mmamua ne mmabaawa nyinaa moasɛ wɔn man no drugs. Ɔyarefa na ɔmo kyi wei, nti wei nso yɛ cocaine na bi a ɛne ɔyarefa na ɛda soɔ no. Mesi sɛ mo konkonte no mobɛkeka no na mo ne mo yere ne mo mma adi wɔ dɛm. Mobɛkeka adi konkonte no, mobɛkeka no, mo adi no, mo adi no wɔ dɛm. Ɛmpie, ɛmpie wɔ Ghana ha. Ɛyɛ mo kyɛ no ɔyarefa ɔna ogyina ho yɛaba still wotete Ghana ha sɛ na cars akɛseɛ na yɛhunu business a moyɛ ɛna Ɛna mo sɔre a mo tɔ pressure ma nkorɔfoɔ because 8 years no emu da hɔ free. Mo de fam na mo kɔ, na mo de fam na mo kɔ. Pablo Escobar ne El Chapo no, mo adane mo ho wɔ Ghana ha. Mexico ne Colombians ɛna mo adane mo ho wɔ Ghana ha no mo, ɛna cocaine ɛna afuntuma afra wɔ Ghana ha no mo. Wokɔ America, yɛsi Ghana yɛ cocaine ɛyi transit country. Wokɔ UK a, yɛsi Ghana yɛ cocaine transit country because 8 years ni ɛyɛ business a NPP aban na mo yɛ. Mo nso koraa mo business mo nhyɛ dan ne sika te sɛ deɛ Mexicans ne Colombiafoɔ yɛ yi a ɔmo tu asase saa. Ee, ɔmo baa na ɔmo kyi wei. Kwame, me yɛ mo ahye mi o. Wei na ɛyɛ $350 million na ana cocaine ko a ɔmo baa ɔmo akyeɛ no. Ɛnna mi show cocaine, Ghana is working again o. Me yɛ mo ahye mi. Ɛna yɛ package ne saa no, nipa korɔ no ofiri sɛ yi El Chapo amamuo no yɛda so tim. Nana El Chapo, Nana Escobar, nipa korɔ no, ɔno ɔhyɛ saa cocaine boxes deɛ nte sɛ no. Aa, hɛdeɛ nte sɛ ɔmo de efa mu akɔ ɛho. NACOC, national security, mo yɛ adwuma ɛ deɛ nte sɛ. Aa, mo firi sɛ Nana Escobar ɔda so yɛ president ɛho. Aa, madane Ghana yi Mexico ne ayi Colombia, ɛna madane Ghana ayi cocaine country. Mo nhua bi na mo twi bi fam na mo sen mesi deɛ aka no, mobɛkeka adi, keka adi sɛ President Kufuor time yɛtumi kyi cocaine na adane konkonte. President Kufuor time, Ghana ha na Ghana ayɛ mmɔbɔ, ayɛ awerɛhosɛm. Ɔkyena ne akyi cocaine, adekye ne akyi cocaine. Yɛsɛ Kotoka International Airport ha, ɔmo dum light bɛsɛ 3 hours anadwo bi sɛ na ɔmo de hyɛ cocaine, hyɛ cocaine, hyɛ cocaine, hyɛ cocaine. Heathrow ɛ Heathrow Airport, UK, London, ɛne ɛkɔ kyeeyɛ yɛ kyɛ sɛ cocaine a yɛkyeeyɛ ɛwɔ Heathrow Airport no na ɛnyɛ asɛm ketewa, na efiri Ghana na ɛkɔɔyɛ. Anadwo no yɛsi kyerɛ sɛ airport hɔ ɔmo dum light for hours, ɔmo hyɛ ɔmo cocaine, ɔmo load ɛde agu flight mu de akɔ. Ekodu London Heathrow Airport apɛ ɛna ɔmo bust yɛ. Efiri hia? Yɛsi efiri Ghana. Can you imagine? Yɛsi efiri Ghana, ɛna no yɛ hoo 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 sɛ baabi a bɛfɛ bi afɛ na Ghana dane cocaine country. Ɛna nkurɔfoɔ yi deɛ yi nso yi a ɛno nso ho ba asɛm yi, ɛno nso nɛ ɛwia mi mpɛ sɛ mɛbɔ din. Nkurɔfoɔ yi deɛ yi nso a ɛno nso ɛne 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 President Kufuor ɛne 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 ɛwia mi mpɛ sɛ mɛbɔ din. Ɛno nso bɛyɛ hoo wɔ Ghana ha, ɛma ɛno yɛ gyɛli nkurɔfoɔ bi. Ɛno nso hoo. MP Eric Amoaten, MP, ɔno no ayɛ Nkoransa na ɔfa sɛ Nkoransa ho ahwan. NPP MP sɛ na wɔyɛ cocaine baron paa damu wɔ America. Yɛkye no, member of parliament, NPP MP. Yɛkye no, yɛkye no ɛwɔ ɛ ɛ yɛkye no wɔ US. NPP ba pa nti no nim na Ado ba yɛ na ɔmo tra so ho yɛ sɛ cocaine no deɛ si yɛde fam ano, si yɛde fam deɛ kofoɔ bɛyɛ yɛ no a, wɔkyerɛ ayɛ sɛ yɛakye ade, kyerɛ ayɛ sɛ yɛafa ade, kyerɛ sɛ yɛayɛ sɛ yɛnka. Ɛna ɔmo yɛ nkatasoɔ muamuasoɔ, ɛna kyerɛ sɛ business na na ɔmo nam mu ɛna wɔn yɛ. Na sɛ Nyankopɔn aboa Ghana, hwɛ, you are ashamed people, don't be ashamed o. Na Ghana no ne gyinabea nyɛ papa, ne gyinabea nyɛ o. President Mahama wɔ adwuma yɛ. Serenity McCarthy ɔsɛ, "I'm ashamed mpo." Don't be o, my brother, don't be, do not be, do not be ashamed o. Yɛ reset wɔ man no. Ah, Kwame, video baako no mu nyae, mo nyina mo mpɛ video no nto so ma me. Truck a load cocaine ɛde afiri western ɛna mu ɛbɛ abɛsena kɔ because nipa no firi sɛ Nana Pablo Escobar na da so yɛ president, Nana El Chapo na da so yɛ president, nti ɔtwe afa mu akɔ. Yɛakye no a na mo tete TV ee yɛbi nie. Wei nso yɛ bi a ei cocaine na abɔ de wɔ kurom ha sei saa na wɔn ahyɛ ne saa na wɔn kyea na wɔn kye na ɔ ɔ ɔmo ɔho. Yɛakye baako, yɛakye mmienu, ɛna wɔn tena ase na wɔn plan strategize yɛ. Ɛna ɔ wei deɛ ɔyɛ sɔfoɔ, ɔyɛ reverend, Reverend Ntim Fordjour. Nti yɛn use no because ɔno deɛ ɔbɛbɛka a, Ghanafoɔ deɛ, yɛde asɔre nti no, asɔre nti ɔyɛ reverend no deɛ, Ghanafoɔ bɛgye di sɛ 3 months ni Mahama da ne Ghana cocaine ɛyi country. Nti yɛn use no, yɛn use Ntim Fordjour, ɔyɛ reverend, sɛ deɛ Ghanafoɔ ani kyerɛ ne a obi a bɛka so ɔyɛ sɔfoɔ, sɔfoɔ ka nokorɛ. Ɛna hɛ, since a woyɛ press conference, wontumi nka nyansasɛm bi ankyerɛ Ghanafoɔ sɛ flight korɔ na ɛbɛsi yɛ ɛwɔ Terminal 3 hɔnom no, Reverend Ntim Fordjour, Member of Parliament, Assin South, former Deputy Minister Education, ɛntumi nka nyansasɛm ɛma out, ɛmfa nyansasɛm bi amɛto dwa nka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ saa flight na ɛbɛ land yɛ ɛwɔ yɛ port hɔnom no, wei na ne wɔm, wei na ne wɔm, wei na ne wɔm, because sɛ flight no ɛnyɛ Ghana na na ɛba abɛ land, ɛna sɛ based on emergency wɔn yɛ transfer deɛ na wɔn yɛ yɛ a, per report no, before flight ne bɛ land no, biribi a wɔm, crew members, biribi a wɔm biara no, ɛwɔ sɛ airport no ɛnya details, ɛnya information. Eti NPP foɔ no a wɔn gu airport hɔnom no a, ɔsɔfoɔ kɔnkɔnsɛni bɛrima, Member of Parliament, Assin South, wɔn de saa information ni ma wɔn adan na wɔahunu nyansa nka nkyerɛ wo sɛ Honourable Okudzeto Ablakwa, before ɔbɛba out ɛde report bɛbɛ biara no, na yɛ accurate na okuta fact. Eti deɛ mo de ma meɛ no, Ghanafoɔ nyɛ agyimifoɔ. Ghanafoɔ ɛbɛtena ase sɛ yɛ critical thinkers, ɛbisa questions. Eti mo make sure sɛ report na mo de ma meɛ no, mo wɔ enough evidence. Nti 2 weeks ni a ɔde bɛbɔ mu o sɛ flight bi bɛ land yɛ, second one nso baayɛ, ɛnfa he fa nkosia no, onya ehunu nyansa nsua deɛ na Honourable Okudzeto Ablakwa ɛyɛ bie ne da. Nti ɔde kokwa ne ho ɛno a ɔkɔkɔtena akoa yi Good Evening Ghana so, ekyirɛ mu kyerɛ mu time ɛbɛ land yɛ, efiri ha na ɛkɔ aha, wei na ɛbaa, wei na ɛyɛ. It doesn't make sense, it doesn't make sense. Adeɛ no a woyɛ no, ɛnyansa bi anim. Kyerɛ Ghanafoɔ sɛ information a wagada nie, flight na ɛbɛ land yɛ no na ɛyɛ red na ɛwɔ mu, flight na ɛbɛ land yɛ no na ɛyɛ cocaine na ɛwɔ mu, flight na ɛbɛ land yɛ no na ɛyɛ wei na ɛwɔ mu, because Honourable Okudzeto Ablakwa, even luxurious private jet kora na yɛrent yɛde ma president atu kwan no, otumi di mu biribiara ba out, biribiara wɔ mu biara no, otumi di ba out. Ɛno a yɛ president kora na ɛforo no, before bɛba out aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wɔyi asie no, ɔmake sure sɛ ɔnraise any unnecessary tension, unnecessary controversies biara. Na sɛ Ghanafoɔ anya mmerɛ na sɛ yɛtena sɛ ne analyse issues a wɔde aba a, yɛhunu sɛ Okudzeto no adwuma no wɔyɛ paa ba. Wowɔ deɛ, ɛnoa ne time ɛne flight number, ɛna efiri Spain, ɛna efiri ha na ebesi ha, ɛna kɔ ha na it doesn't make sense. Ɛnyɛ wei na wobɛka a ɛbɛma Ghana ani adwene aba so sɛ deɛ na moyɛ no from 2017 to 20 eh, 2024 no, ebi kɔ so wɔ Ghana ha, because sɛ ɛkɔ so ɛwɔ ND NPP abrɛ so, ɛna NDC MP enya information intel na kò bɛ make sure sɛ deɛ ɔde bɛ biara no, ɔbiam ama Ghanafoɔ ahunu sɛ flight na ɛbɛ land yɛ ɛwɔ Terminal 3 no, wei ni wei ni wɔn bɛyɛ yɛ, wei ni wei na ɛbɛ ɛwɔ mu, wei ni wei ni wei ɛna na ɛkɔ aha, sɛ na ɛkɔ asɛ na ɛba ba. Deɛ woyɛ no, me se nyansa bia nim, nyansa bia nim. Apply wisdom. Bible na ekuta wo na wɔso wɔyɛ ɔsɔfoɔ no, ɛkasa bebree fa wisdom, knowledge, wisdom ho. Nti woyɛ politician ayɛ ɔsɔfo a, before a wobɛba out ɛde information bi aba out no, apply wisdom na ehu sɛ adeɛ no a wode ba no sɛ Ghanafoɔ ɛnyɛ agyimifoɔ biem. Kwasia ne tia na aguragu yɛni abie, yɛni ate. First na mo kaa na Ghanafoɔ di mo akyiri, nyɛ bi no no o, ɛnyɛ bi nie. Yɛatra, yɛatra saa tebea no, yɛfiri hɔ, yɛkɔ yɛnim, yɛnyɛ agyimifoɔ biem, yɛyɛ critical thinkers, yɛ analyse issues. Nti nea woyɛ no, wotu nwura bɔɔla ɛna wotuo, wonka nyansasɛm bi ankyerɛ Ghanafoɔ, even though wo party supporters ani agye sɛ for weeks no watumi ahold aban no, yɛakyɛ sɛ ɔmu defend wo ntoro a wode bɛtɔ odwa. You think sɛ some of us no, sɛ ɛ ɛ NDC aban ɛbaeɛ no na flight no aba abɛsi na wode report aba, wei na na wei na na ɛwɔ mu, ne yɛhunu sɛ ɛmboa wɔ man no a, yɛba abɛtena na yɛba abɛdefend President Mahama ne na NDC aban? We will never do that. Yɛnyɛ agyimifoɔ, yɛnyɛ saa. Ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ saa da. Enti sɛ mama ma ma matena ase aplan sɛ munni message, munni agenda, munni biribi a mobɛtɔn de ama Ghanafoɔ atɔ na moafiri 38% aba 42%, na mmom no sɛ propaganda ɛho adwuma na mobɛyɛ deɛ a, mobɛ create content na mode bɛba deɛ a, ɛnneɛ mo nso momboa mo ho sɛ mobɛba abɛfeesi Ghanafoɔ paa. Yɛbɛnya mo ho mmere. Yɛbɛnya mo ho mmerɛ papaapa. Yɛbɛfeesi mo paa na weeks ne yɛ discuss about Ntim Fodwo. Nti na ɛno a na meka sɛ, hwɛ, Reverend Ntim Fodwo ɔbaeɛ na President Mahama koraa, well, looking at the gravity of nsɛm a wɔkaeɛ no, nti na ɛmaa President Mahama nso ɛ ɛ fast na saa statement ne ba out no. But adeɛ a na nka ɛbɛboa Ghana fast, national security a invite no on provide evidence. Ɛyɛ ampa flight ne baako baeɛ, adeɛ kyɛn asɛ dɛ baako nso saa baeɛ. Nti deɛ information kura no a NPP gyandamfoɔ no a wɔn gu airport hɔ nom ɛde maa wɔ no, fa information ne bra. Nti Reverend Ntim Fordjour okɔ gyina national security no, ɛna information wɔ no ɔde maa national security, ɛna national security based on that ɛde statement release bi ɛba out a, ɛka case close. Because the last time ne lawyer Twum Barima di nkɔmmɔ na meka kyerɛ lawyer sɛ, lawyer, ɛkyena a moakye na mode abɛto dwa na ano mokye na mode abɛto dwa yi, Falasifoɔ yi yɛ ɔmo nya 38% yi, ɔmo nyusu ntia mo. Falasifoɔ yi a ɔmo nya 38%, ɔmo nyusu ɛ ɛ ɛ ɛ ntia mo sɛ mo bɛyɛ na cocaine na cocaine na cocaine. Na ɔsɛ na nama yɛbɛ adwuma yɛ yɛasɛdeɛ ne yɛasodie ne sɛ bibia information bi a ɛbɛgada biara no, yɛmfa ma Ghanafoɔ hu. Dampare amamu atwam, Kufuor bɔ amamu atwam, security nkoaa, security nkoaa. Nti ordinary Ghanaian adwene wɔ tirim sɛ, oh, Ghana paa na adwe sɛ nti wotu kwan wokɔduru UK a, woyɛ suspect. Na ano no obi ka kyerɛ me sɛ President Ross, the late President Lawrence abrɛ so, sɛ wotu kwan kɔduru country bi a, yɛma search, yɛma wo cocaine search biaa, wonam mu saa na wokɔ. Ba President Kufuor baa yɛ apɛ, before a flight ni bɛtu kora de afiri Ghana no kora no, woyɛ suspect. Ɛde bɛduru US airport, London airport, Germany airport, woyɛ suspect, because ɔmo ma ɔman no dane cocaine country. Nti imagine sɛ UK High Commission di wei sɛ baa sɛ Ghana yɛ transit for cocaine ayi trade. Ofiri Ghana flight di tu firi hanom aa, before a ɔbɛ land no, woyɛ suspect, woyɛ suspect, woyɛ suspect. Ɛno a meka kyerɛ mo sɛ operation no, mete ho kakra bi, yɛba bɛ yie interview ba ansa na no mema mo nkurɔfoɔ a ɛkɔkyee wɔn wɔ Dzorwulu, nkurɔfoɔ a ee NDC foɔ no bi ani abere paa. Na mo NDC foɔ no a mohyɛ aseɛ na mo ani abere na Jakpa nkɔ na Jakpa nkɔ na Jakpa nkɔ no, mo ne NPP foɔ wɔ business yɛ ɔho. Ma ka kyerɛ m sɛ mo te opposition ɛna mo ne NPP foɔ ayɛ business saa. Nti seesei no NPP foɔ no a illicit trade wɔn mo yɛ no, kyerɛ sɛ wɔn nkurɔfoɔ ɛne ɛyi NDC foɔ, nti wɔn hyɛ akyire ɛna wɔn bɔ gya. Jakpa ɛha wɔn, Jakpa ɛha wɔn, Jakpa ɛha wɔn, Jakpa ɛha wɔn. Nti Jakpa nkɔ, Jakpa nkɔ, Jakpa nkɔ, Jakpa nkɔ saa ɛna wɔn yi so NDC foɔ no, ɛna NDC foɔ no so ani abere ɛna kyerɛ sɛ Ɔmo nso di akyire ɛna Jakpa ɛha yɛ no, Jakpa ɛha yɛ no, Jakpa ɛ Jakpa na President Mahama ne sɛ na na obi ka kyerɛ mi sɛ ɛ sɛdeɛ ɛno ado yɛ Jakpa deɛ mi sɛ Jakpa na mi sɛ ɛnyɛ sika o, ɛnyɛ sika. Obi enyi yɛyɛ kɔ ɛne yɛ dɔɔso. Yɛpɛ sɛ Ghanafoɔ hunu adwuma a na ɛrekɔ so, nneɛma a na ɛrekɔ so under President Akufo-Addo, nneɛma a na ɛrekɔ so no, ɛno ne yɛpɛ sɛ Ghanafoɔ hunu. Yɛpɛ sɛ yɛbie Ghanafoɔ ani ɛma Ghanafoɔ hunu nneɛma a na ɛrekɔ so under President Akufo-Addo ɛne deɛ President Mahama nso baayɛ, nneɛma a wɔreyɛ. Ɛno ne yɛpɛ sɛ Ghanafoɔ hunu. Ɛka sika nko a, nka me meyɛ reporter na masɔre awia sɛ mekɔ Sapeiman, nka menkɔ, but mekɔ akɔhwɛ na Ghanafoɔ ahu. Mɛdi nkɔmmɔ awia because naano no Richard Jakpa, Director Special Operation, National Security, ka asɛm bi sɛ Ghana no yɛbɛ finding difficult inflation because the Bank of Ghana, BOG no, aban no ɛset target sɛ ebi a this year sika wei ne yɛ printeɛ, nti sika wei ɛne yɛba abɛ use na sɛ at the end of the day yɛtwa counterfeit, yɛ a counterfeit no yɛde ba system mu a ɛyɛ grade a ɛyɛ di a, wobɛdɛ no wa control inflation? Wobɛdɛ na wose wobɛdɛ na wa control inflation? Wontumi control inflation because wɔn mu twa ne yɛdi. Melo mama video. Wɔse papa no yɛ first timer, but Nana, ignorant of the law is not an excuse. Na waka kyerɛ sɛ ɔyɛ ignorant? Ɔyɛ ah, na sɛ ɔyɛ first timer so inexperience nso ka ho bi. Ɛwɔ committee ni so no. Committee ni so. So you think say? Nti to me deɛ, I think say he is on the wrong committee. To me no. That man is on the wrong committee. His background is he has been an education deputy minister. So if nothing at all, so wontumi nfa ne nkɔ creative art a, anaa nfa ne nkɔ education, fa ne kɔ baabi ba a sensitive area that borders on our national security a sɛbe sɛbe a media hyper person, obi a ɔka ne ho a na wɔne media for ɔpɛ cameras, yɛfrɛ biribi for the cameras, ɔbɛsɛ da yɛ biribi just to hype himself, such a person no ɔmboa that committee. Committee wei, there are sensitive issues bi a ɛwɔ so a yɛmfa nkɔ abɔnten because nsɛm a ɔbɛka yɛ nyinaa no ɛbɛma a there was pandemonium. Ghanafoɔ binom yɛ sɛ, ei, na adɛn na all of a sudden afei deɛ Ghana ɛyɛ abɛyɛ cocaine hub yi, which is never true, which is never true. Na according to Honourable Ernest Norgbey no, a lot of issues happen under their watch at the old administration, but because some classified information were not meant for the public no, they dealt with it as a committee. Nti wo wie a, you have recommendations now they ama the appropriate quarters, then they deal with it. But wo deɛ, kakra bi a na watwe camera si wo so. Nti papa wei ɔbɛha yɛ, just as you are saying no, ɔbɛha yɛ. But the thing is, yɛbɛtena ama no ahwɛ aha yɛ saa when there are equally another committee or different committees obetumi akɔ so? Ɔpɛ ne media hype a, Ghana media nso deɛ, ɔmo de bɛma wo. Ɛyɛ ne party, ɛnyɛ NDC foɔ na eyi no kɔɔ saa committee ni so. Ɛna me se ɔda so. Ɔda so. So can't no Constitution of Ghana nipa na ɛtwerɛ yi o. Nti na sɛ constitution no ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ infringe on obi a na organisation bi right a na nneɛma bi kɔ so sɛ a, I think they should reconsider na yɛmfa ne nto committee foforɔ so, sɛ education committee o, sɛ den o, yɛmfa ne nkɔ toto. But baabi a ɔwɔ ne deɛ, ɛmboa. Defence and Interior. Defence and Interior ne deɛ, yɛmfa such people. Even yɛ yɛpɛ ɔmo a, in fact, ɔmo ano koraa nyɛ. Ɔmo ano edu. Ɔmo ano edu. Ɛnyɛ mɛka mɛka. Nyɛ mɛka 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 yi nso factual, ɛnyɛ factual, nokora bi anim na nakɔ social media saa ɛɛmɛd yi a ebesi hɔ a ɔka ho asɛm yi, ɔno nko a obi anim baabi a ɔkɔ concocting ne stories. Onim sɛ ɔconjure stories no from the sky, so sɛ den yi o, sɛ na he was in a different realm ɛna ohun saa nneɛma na ɔhwɛ pictures atwa gu a, ampa nso sɛ plane yi yɛtutu ne tyres a yɛafixe a nkurɔfoɔ gyina mu. Nti Nana, papa wei pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yɛ security is so porous to the extent sɛ plane biara bɛtumi aba abɛ land on our borders, airspace, na wayɛ deɛ ɔpɛ ana? Is that what this man is trying to portray? To me no, it's an indictment on Ghanaians. Wama Ghanafoɔ anaasɛ the whole world, international community, just as Honourable said no, ɔmo mu ɔmo ahu sɛ ebi a yɛdeɛ yɛ ɛfo, yɛ security, yɛ defence nkɔ yɛ, yɛ interior borders koraa yɛntumi nhwɛ so, nti obi afa ne biribi a Ghana, which is never true. Nti papa wei, nneɛma a wayɛ no, I think sɛ speaker wɔ Ghana o, sɛ speaker ni Ghana o, there are mmara wɔ ɔman yi mu a yɛbɛ, he is not above the law. Nkurɔfoɔ bebree akasa ama wɔn ano ayi wɔn ka ama yɛafrɛ wɔn wɔ baabi sɛ wɔn bɛyi wɔn ano. Nti sɛ Kwame A Plus yɛtumi frɛ no ne yɛfrɛ Kwaku Anyidohu na yɛfrɛ wei, yɛfrɛ wei, frɛ wei, ɛmmaa koraa yɛafrɛ bebree akɔ hɔ. So is he bigger than them a ɔno deɛ ɔyɛntumi mfrɛ ne ma ne nkɔ? He is still granting interviews. Ɔda so kasa, ɔredwa n'anum, ɔbro. Ba Nana, wogye tum sɛ ɛyɛ diversional tactics na ɔmo play? Of course. Containers yi a ɛnɛ yɛakɔho bi wɔ ha awie koraa sɛ m'ani atwa biribi so sɛ yɛsi Kumasi Kotei, yɛakɔnya ɛyi ni bi wɔ hɔ. Awie yɛ ɔmo asa akɔ akɔho bi wɔ Mesi me me hu news ɛno flash ayɛ bi. Takoradi. Yɛsi Kotei, Kumasi Kotei Kumasi warehouse Kotei, bi. Warehouse. Yɛakɔnya ɛnneɛ ECG foɔ nneɛma no bi. They just want to divert attention. It's the style of the NPP. Anytime there is a serious national issue to be discussed and to be divulged and to be dissected by the public now, then they bring in something unusual bi na ɔmo de abɛbom so that all the nation's attention is tilted towards that issue. Yɛ mɛtena hɔ ma papa wei ɔmɛ ɔmɛ dictate the pace ne ma yɛ. We are resetting Ghana. Sɛ mu di so. Ɛsɛ yɛ di so because ɔmanpanyin yɛ interested, ɔmanpanyin yɛ interested. Ɛnsɛm na na ɔka no na ehu because ɔmanpanyin ɛdwa ɔmanba ɔntumi nda abra yɛde ne mfitire ɛ ɛ ɛyɛ cocaine hub. Nti wɔse evidence bi a papa ne wɔ bi a ɔnfa nkɔma security agencies, and he used the word "cooperation". Cooperation ne nkyɛn sɛ obi ifɛ obi bɛ intimidate you. Just go and cooperate. For all you know, ebi kora information kora bɛtumi ɛwɔ kwan yɛbɛfa so a yɛ bambɔ yɛbɛyiri mu den na wɔkeka nsɛm wɔn anya ne ngya ama da wo fie. Heads must roll. Baabi baabi wɔ hɔ a nka asɛm ɔka yɛ kada na nka ɔndi ɔnda ne fie. Ghana Airport foɔ no nso no, ɔmo mboa yɛ. Of course. Because ese no akɔyɛ government no versus Ntim Fordjour. But sɛ Meanwhile, it should be there. Officially no, ɛna nka Ghana Airport foɔ ɛde release aba. Ɛkyerɛ esan sɛ yɛnim sɛ before a sɛ yɛ aircraft, sɛ yɛ dɛn ɛbɛ land bia no, sɛ ɛland, sɛ yɛ emergency or yɛ transit a, information bia about that aircraft no, Ghana Airport foɔ ɛwɔ saa ɔmo wɔ information no. Saa information no. Nti sɛ nka ebefiri Felix Kwakye Ofosu hɔnom aba no, that response no ebefiri Felix hɔnom aba no, na ɛwɔ sɛ nka efiri airport foɔ no hɔnom na ɛba. Of course. Mate sɛ ɛyifoɔ no, aircraft foɔ no, efrɛ mo sɛ Ahmed, yeah, Ahmed foɔ no. Ahmed, yeah. I think nura na biribi saa no, ɔmo nso ɛde release aba ɛɛkyerɛ sɛ ɔmo nya emergency ɛna ɔmo lande yɛ ya mɛhu sɛ ɔmo aredi. Banana me ɔmo mpo na sɛ nka ɔbo ɛbɛkasa. Aha, nti wonim sɛ saa issue wei sei no, na ɛwɔ sɛ Ghana Airport Ahmed foɔ no ɛna nka wɔn mo mu no de release yi ba. But wonim sɛ te sɛ deɛ yɛreka yi a, Honourable ɛyi Nɔgbɛ nso ɛreka yi, government spokesperson no ehunu sɛ ɛyɛ diversional tactics. Wohu sɛ ade ne baeɛ naa no, ɔmo rubbish no sɛ ɛyɛ diversional tactics. Nneɛma no a ebu nkam de afa NPP foɔ so no, Ɛna afei deɛ ɔmo nneɛma hunu no a baabi a ɛnsie no, nti yɛn create biribi ɛnfa mmerɛ mɛ bom ne yɛn twe Ghana fo adwene ma so. Ɛnkɔ so. And then whether it's fortunately for them and then unfortunately for NDC nso no a, 3 months yɛkyi cocaine wɔ ha, yɛkyi cocaine wɔ ha, and then publicly no ɛba out. Nti sɛ yɛde adeɛ bɛpi so deɛ ɛbɛtwe Ghana fo adwene aba ho so ɔho, ɛna aban no nso hu sɛ o ɛwɔ mo nsɛm keka no nti yɛn rubbish no. Wɔde But ntumi akɔ rubbish. akɔyɛ asɛm kɛseɛ a for 2 weeks ɛnoa na egu so a ɛhange hɔ nom na day in, day out no, wɔkyerɛ sɛ ɛtu firi ha ɛna ɛkɔ yɛ transit wɔ ha, ɛna ɛfa ha na ɛkɔkɔ si ha, time na etu yɛ. We don't need that. No, Nana, we need it. Wonim adeɛ a ɛsɛ sɛ papa wei ɔnda ne fie biem na yɛfrɛ no na ɔbɛma evidence sɛ wotie the way a osi narrate the whole thing a, as if he was monitoring minute by minute account of what was going on. So sɛ papa wei sɛ ɔyɛ ɔman ba pa nti mfɔdwoɔ adi nti na wɔn notify security agencies no sɛ this is what is happening on our lands, on our borders, airspace, deɛ ɛkɔ so ni. Nti sɛ ɛɛ ɛ wote ɔman mu na wofi sɛ woyɛ ɔman ba pa, wofrɛ wo ho sɛ woyɛ ɔman ba pa, a lawmaker for Christ sake, a woda such a sensitive interior committee so, na sɛ wohu nneɛma sei na nko ara wode ahyɛ wo ho, wɔn notify obiara ba, yɛn bisa papa ne sɛ ɛdeɛ information mpo na na wɔwɔ a ɔtumi monitor saa operations of the airmed foɔ yi ɛne ɔmo crew no. Nti papa yi, ɛnyɛ biribi na ɔde sie Ghanafoɔ. Nsɛm na wakeka ne deɛ, ɛma yɛn fa ne tra o beginning na ɛbaa yɛ a yɛ shrug yɛ shoulder sɛ I oh think say security a ɔmo wɔ airport ɔmo no, they are not helping matters. Of course. But ɔmo nso nim nso a egu ɔmo anim ase. Egu ɔmo anim Ɛna na me egu nso Ghanafoɔ mɛtumi nso aka anim sɛ, ase. ɛmi sɛ ɔmo gu hɔnom no, ɔmo yɛ NPP foɔ. Ɔsɛ ɛno deɛ Enti no ɛno adeɛ a deɛ nti nfɔdua yɛ na ɛyi ɔmo de. Sani de President Mahama baa, ɛho sɛ wɔn sɛ ɛda nyɛ major shake up biara wɔ ɛhɔ no. Ɛhɔ no wɔn sɛ ɛda nyɛ major sɛ ɛyi Honourable Obo Obie Obo Obia. Obo Obi, Obo Obia. Sɛ ɔyɛ deputy, as a deputy nso deɛ, ne substantive boss wɔ hɔ, nti wɔntumi nfiri abɔnten, though she is an expert in communication, but wɔntumi nfiri abɔnten ɛmɛka ho asɛm when there are people who are supposed to issue statement. Nti papa wei no, asɛm na nti nfɔdwo aka no, Honourable mu a woyɛ sɔfo mu a, sɔfo mu a sɛbi wopɛ sɛ wode oyɛ nire bɛto Ghana, sɔfo mu a wopɛ sɛ wotwa ntorɔ ɛto aban no so, sɔfo a wopɛ sɛ wode asɛm huhuhu ɛbɛsi Ghana, ɛma Ghana yɛbɛka sɛ ei, nti afei deɛ ɔmampanyin Mahama baeɛ no, Ghana ha obia na obɛtumi de ɔman wei mu ayɛ cocaine hub because ɔmampanyin ɛnhwɛ ma saa adeɛ no ɛmɛgu n'aban ho fi. Wɔnyɛ clearing agent, wɔnyɛ ɔmampanyin bɔne bi a sɛbesɛbe wabɛtwa mu kɔ a ɔka asɛm no a wɔnim sɛ yɛ nokorɛ, ne nkurɔfoɔ ne yɛ na appointees, na appointees ne yɛ nso no, wa clear wɔn no. Ɔmampanyin John Mahama, he is not morally bankrupt. Wɔyɛ committed so ɔbɛma Ghana yɛ peace and security, yɛ safety and security ayɛ adwuma. Ɛno nti na wɔse, Speaker, mon grant papa wei ɛɛ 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 deɛ bɛn deɛ bɛ yɛ yɛ yɛbɔ ne din sɛ Papa bɛyɛ. ɛɛ ɛɛ fɔdwoɔ, nti nfɔdwoɔ no. Nti Mfɔdwoɔ. Ɔsɛ parliament o, ntumi nkɔ nkɔkye parliamentarian na ɔperform ne duties. Ɔyɛre deɛ. Ɛwɔ hɔ nti agye sɛ yɛ grant ɔmo sam wei bi na ɔkɔ. Ɛno na ɛbɛtumi ama ne kwan ama yɛ grant na ɔnkɔ. Yɛn grant no so deɛ, yɛn grant ne n'ani kyerɛ yɛn yɛ grant Speaker ne ni because yɛn Speaker grant ni hɔ. Yɛ Speaker ni hɔ a, Speaker ni hɔ a, Ghana runs the deputy speaker wɔ hɔ ana deputy ma chief whip or majority chief whip or ɔmo nyinaa, they can act in accordance with the law na ɔmo in ɔ ɛ ɔmo ɛ ɛ ɛnfrɛ papa no na because papa wei bɛtena ne fie abɛdidi abɛda, waka asɛm is hanging, the whole Ghana is running in pandemonium. Obiara ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ obiara adwene mu yɛ no krenesi o sɛ dɛ No, because unim ɔmo a ɔmo adwene mu yɛ ɔmo saa na ɔmo adwene mu yɛ ɔmo saa. Because onim waka asɛm no de agu ɔman no ho Because fi. ɛwɔ sɛ adeɛ a Ghana ni ti aseɛ ne sɛ ɔdivert, wahyɛ da. Ɔdivert, but ɛsɛ yɛfrɛ nyɛ sɛ da bi obi nso bɛ Ɔno divert. deɛ ɔsɔ ɔmo frɛ. Ɛbɛma aban wei no Kwame, yɛbɛtumi apick calls. Ɛbɛma aban wei no a lose focus. But meanwhile he is committed to work. Ɔmo lose focus. Deɛ ɔyɛ no nti obiara nso bɛtumi asɔre ayɛ bi. Sɛdeɛ yɛafrɛfrɛ nkurɔfoɔ first, woka asɛm a ɛsɛ ne afrɛ wo Rambo star ne yɛde abɛ yɛnyɛ papa wei, yɛmfrɛ no na ɔno nso so nyɛ de ɔnkɔka deɛ onim. Okay.